Nuanam Ghana na Santema impempre enne eya de kese yewa na ese tu nyame kese wofa banya finhia makomako aduonu enson enie na yehwe miseni fa so a na Apatrapa hema enchen ena yewa na ase tu woni so no na ade ne yane dia na anu mayi no di free samansi aba etinna yade nyina Achiaa Panin akane ne efe na okofo pama wona ne etwetwe nkomoyi adwa wadaroma wofuro sebi be Apatrapa hema enna ani ada edin kan enna so ani yewura na asantehene ni mfi hye no nso ani nyina yedi ade nti wadama dia na woka kire Ghana ani asanteman ni sebi eburu santehene wadama eburu yetiu Otumfuo asante ohwe ye hu se Apatrapa Achiaa Panin ade he kan ne mi a ode akonyama enani ada edika me sorry anope akoma na nanu bibie ni sakama na Otumfuo so efura be anwe ye duonu sumi enene wodi na wasameto asoba na me benu Otumfuo edi sadi duonu na me kasa kira Asanteman ene Ghana man say Otumfuo odo eni enigi a owo ema Asanteman no yensu yento aso eba saa wodo no a enta na chi ne bibi a wo ye bia ayeye ono nso so bompa ya yeni a yedi na chi no so yensu ye bia ayeye eti na dai pesa Ghana man ni Asanteman nyina wu se Otumfuo prepope ne fi aduonu nso tiri wo adwen papa nti ena amana tana wa akọ obi azure ni hwe se yewira obegwo Asanteman ne Ghana man wa pese no yesu ye beta na chi aboa amani wo ye ya no Achiaa Panin wadama yebedo ase nemo ye pese hu se na ye ka Apatrapa kura anase Achiaa Panin gua no woni wan anadie na wo ye adebua sikadwa wadaroma Achiaa Panin ye santehene baba se wo hwa Asanteman yi mu a ahene ma ye boye di se wo hene ba mema miunu eno baba wo hene ba champehene eno wo hene ba hia eno wo hene ba Achiaa Panin o ka hene ma pa eti ye ya hene mai na ye papa no wo se asu ye di ahempa ene nti wase ni ye di nyansa ni nimudie etanachi na media me makonwa no eyira ya afi na saka Otumfuo adawro na odi amame eti neya ye yirade amame e wasame so medi adwempa ene akomapa ene nyansa ni nimudie etanachi eni ya wo ye bia na menkase me yo bed wo ba so wa emane Achiaa Panin ya bede wase sanse wura o papa wosaye wura a wo twen no wapegao na ade a eyira ye no wasan de wade ama wo edase ewie afe na santenye na nkasa Otumfuo osei tutu a wotoso mienu Dr. Raise the Power Team Asanteman agudie Asanteman akade yaswa de se chenyi kokro na yede ne eba ewo ahanom a front on from ene echagu no front on from hima ene na gudifuma ebonsu ene ne dom ena omutwagu wa hano afei ena wadu bia front on free wo once wa bra ne nante na se kakra ama wogina ho front on from asafo a wo no eye ma baasa wo mo menhia no a wo mo no mo ta sade di Otumfuo anim wo mo ene ebi agro esa ekire niema ede ekire se wei aya asante de ya ye ni se kokro se ekire ewo Nyansapo so ene ade amamu enti afi na wo hene ede ni ekire wo dwabo na se okọ na okotena se a ansa na ye biemu ama ahoho ene obi e wose wokọ na otimi kosra wo hene bia wakọ wakotia no wonna di nkita ho eno ti ye bie na ye nkwan na ye nkoto aso emfama mo abra wo hene eko dwabo na se aha aye Nyansapo subscribe na share na like
Krobia ye free anwoma ampasa chi kotoko free Okofuo aduampofo antwibewie Kumasi aduampofo antwi damena wani usubi osan hu baabi yedum na hu baabi yadan hu baabi so yakakapempen rawo kota wani sika fibra twetwebo oda kuye mu frika chichi wadi manisam mampani diskatu panjin tata Appiah enyanko amfra bodoma fra to apentia Ghana mine wiasema ni na so fra no osaya ne yesuro no yensuro bia wo memu osai se tu kwana ene yesuro nyampani sai nyamekase ye boni dia ne aboye mu ase ono nko a ene yesuro no wo bema se tu nyamekase Otumfuo nana Appiah Sesales Obabe Cheira Sianti ya toka humanity ya Australia review ya shada ayebi agwada kapo so